For Bible, ebuboni amabiso. Masra se, ensam kakra meboni tofa me de be mawe. Usoma fire juma. Amen. Adia ba ko me pese ne obi a wo ha wuhunu. And he said, Yanshum erade with flesh. Mrs. Yanshum erade ewo hunam. Sao de hunam we asuma erade a obekobo nsamje. Amen. Yasuma erade wo hunhum mu. Ene de nukrem hunhum ene nukrem nti nipa bia waya krado so person suma urade no awase obo na dwempo so be firi hunam mu aba hunhum ojime so amepe. Amen. Na ansana obetimi afiri hunam mu apa hunhum no gese wo nipadua na wo ho no e kira wade ye wo the principles na so fiti ya was maba hunhum ana nyesa wonam nyanya e kira se wonam hunhum ojime so amepe. Amen. Mamen kans asaman kira ye wo mame ene papa awo omo wo honam ene ye wo ye na wrade nyankopon enso awo ono nso wo honhom na baye dan ene onyame a wo ye honhom abaye nipa desa wonam nasam so ebe wura nipa mu. Amen. Messages wonam de ai nasam so ebe wura nipa mu na ansa no nipa no betiri anyin sa awrade asem ejina gidi a onyama asem na ye ade ebai eba na nche me kasem ketuwa bi oya Luke chapter 1 Matthew chapter 1 Mark chapter 1 obofo ne ba Mary nche ono de osunkra ya di asem na ya di abai asoma Maria wanya nyankopon ne madom ubenyin sai no awo babare ma no atu ne din sai Yesu Mary sam ye babuni abada na sam a waka abam obofo na agiu na so kan ne se onyankopon hoden baba wo so na abenyin sa wo so nyankopon ne ba na wodi naja David ahimwa ebeman na na hini etu ntwada de man Mary timinyin sa nyame asem nani anya ho ma wafana sabe wasem a waka ne ye den etie oje me so amepekasa. Amen. Bofo na nkanchira Mary said da ho sabi na mebutu nso na menyemo aya word to word but Mary received the word from the angel's what mouth. What did you say? Nyankopon. Amen. What did you say? Now, there is no Gabriel again. About what did you mention us? And yet Gabriel ne jina ha ene wo kasa me ka hunhum asam na achiro. Dear tie that particular time, not God's spirit and tnani pasuda.
Oba na woko asekyerɛ ne sɛ na nipa ho nte nipa yɛ bɔne tie nyame nti na God spirit ntimi ntena nipa mu na ɔbɛ nipa so mesɛ no ɔyɛ deɛ bɛyɛ ɔbɛ nipa so ɔde woyɛ deɛ ɔbɛyɛ wie a na ɔkɔ Mary nko a ɛna mɛtumi aka sɛ spirit ne baa no so continuously 9 solid months ɛbɛkata no so abosome sɛe nkono Mary nko a na deɛ nti a meka sɛm wɔ ani sɛ ansa na Mary God spirit nyankopɔn ahoɔden ɛba Mary soɔ no abɛcover Mary no na Mary receive the word from angels mouth. Oje me so abɛpɛ amen. Na ade a ehu ni sɛ God's spirit will protect the word of God. God's spirit protect the word of God. Oje me so abɛpɛ amen. God's spirit unprotected the apart from Yankopon asem. Because asem no in gold. What the upper says here? Ma abaying your gold bar by 20. Near your process for near soldier for a bag guide gold bar. You better near guide gold bar if you say. Who ya by and I'm a boy. Amen. Indeed, the word is so powerful, or a nyame japadia and no any nyame bohu by her or so a form asasiase a dear the wa when nyame protected apart from the person. Already protecting a bomb by apart from nothing. Dentia a seminal that is life. A seminal the glory of God. Amen. A seminal a creator and a boss. Without the word, there is no God. Without the word, there is no word. The word is the image of God. The word, me say the image of God. Amen. Indeed, all the time, Spirit of God protect the word of God. Because of the Nyame bo nua miensa ewo Eden drum. Na nua ba no dɔɔso but na miensa bi wɔ mu. Ɔbɔ papa ne bɔne hu nimdeɛ dua. Papa bɔne hu nimdeɛ dua. Enti owie no ɔbɔ nkwa dua. Oje me so amepɛ amen. Papa ne bɔne hu nimdeɛ dua. Ni mienu no ni hini ekofaako ana nkwadua nso ate no ho oje me so amepe amen. Papa ne bone ho nimde adua eye dua a nkwanim me se nkwanya de abai enim nti obebetimi adi bone aye papa obebetimi adi bone aye adoye. But the way and we are out. You may say amen. And then Adam di bonidian nyame bofo firi soro e be protected and kwadua
asekyerɛ ne sɛ emu na nanasɛm a ɛma nkwa ne yɛ den ɛwɔ emu na nanasɛm na ɛma nkwa ne yɛ deɛ bɛyɛ mekyerɛ wɔ adeɛ o saa the word of God no ɛyɛ life me say adeɛ bɛyɛ ɛyɛ the glory of God gyeme so amen ɛsa yɛ the power of God nti dabi ameka bibi sɛ prayer ɛyɛ ordinary thing but the word is power. Prayer is a communication between you and God, but the word is power. Prayer didn't give you life, but the word of God gives you what? Life. Who is the word of God? The word of God is Christ. Who is the prayer? Prayer is a communication. Amen. Enti enye obi a wopɛ mpae mmɔ yɛ obi a wopɛ Nyankopɔn asɛm de ayi mmɔ yankasɛ prayer is the spirit. It is words are what? Spirit. Obi anhyɛ no so baabi a Nyame asɛm kɔ yɛ bia no God's spirit protect the word. Amen. Nti ɔbɔ nkwadua ne ho ban ɛyi nkwadua ne firi turo no. Amen. Na mentwitwa so na memmra baabi Awurade yi ne ho adi kyerɛ Moses de n'asɛm somaa wɔde n'asɛm yɛ adeɛ abayi somaa Moses kɔ mateme man ne su kɔyi wɔn firi Misraimfoɔ mo brɛ me. That is the way. Mɛyɛ Onyankopɔn mama Pharaoh na onua Aaron bɛyɛ diifo. Enti Moses yi kɔ no he is the Lord. Amen. Ɛna wɔde n'asɛm ayɛ deɛ bɛyɛ ahyɛ n'anum. Enti Moses need a protection. Ɛnyɛ Moses ne na hia protection na mmom asɛm no a ɛhyɛ n'anum. Gyeme so amen. Moses yi Israel etwitwa so wɔde wɔn ba no meka nsɛm mmienu bi akyerɛ mo adeɛ. The rod poma na ne kura Moses no wɔn a bɛka sɛ poma hunu kɛkɛ na Awurade atim mese na Awurade yɛ adeɛ abayi wɔte poma no ɛyɛ poma yɛde bɛto kwan. Without the stick there is no miracle. Without the stick, listen and listen good. Moses kasa na Aaron atene poma no na nsankyerɛnne ayɛ de abayi asi. Moses kasa na Aaron atene poma no na nsankyerɛnne ayɛ de abayi asi. Amen. Na ade a yɛ me hu ane sɛ wɔyi Israel afiri Egypt na wɔde wɔn ba no Moses hunu gya bi wɔ Midian wiram. Moses ahunu sɛ gya no atu abɛwura ne mu wɔno wanhunu ɛna wanhunu sɛ poma no ekura no ayɛ gya. But that fire protect Moses everywhere. That fire protect Moses everywhere. What you so amen. Now, ensure that moja ntutu mmoa bebree
esukɔkye firi soro to sɛ ogya esum baa onyankopɔn nankasa sane Jesus Christ osane, that is the Passover, ebekum Misraim abakan afa ɔno n'abakan di so gyeme so amen. Etwa sɛ ɔno n'abakan ɛna wuru eni kwan sɛ abosom Misraim deɛ na ewuru to kum Misraim abakan afa ɔno n'abakan ne yɛ deɛ bɛ edi so amen. Kasa ɔmo betwa ɛpo na po n'agya no obi antie me kakra ogye me so amepɛ amen. Ɛhɔ ana Awurade bɛyi ne ho adi ade akyerɛ Israelites. Moses oyi ne ho adi di akyerɛ wɔn ogye me so amepɛ amen. Nti anadwosuom na wadane gya na ɔdare amen. Anadwosuom na wadane deɛ egya na ɔdare ɛdare ma Israelfoɔ hu mu ɔwɔ anim wogye me so amepɛ amen. Egya ne gyina na Israelfoɔ gyina egya na adare no akɔyɛ te sɛ wohyɛ tinted glasses na wohunu outside na deɛ ɔwɔ outside ɛnhu. Egya ne nyɛ nyame mesi egya ne nya deɛ bɛyɛ na ma yɛ ne cover are the Spirit of God emu ne wɔhyɛ but obiara nso ntumi mfa ne nsa nya deɛ bɛyɛ nsom. Ana intervals ada Moses ani gya ne ntam no mensuro a mɛtumi aka sɛ near to 1 mile. There is no need sɛ Moses ɛbɛn gya no ɔbɛhyɛ amen. Ana Moses ɛne Israelites ɛnso ntam ɛyɛ almost half a mile. Ne kyerɛ ma adeɛ ketewa bi amen. God speak ɔkasa kyerɛ Moses na Moses akasa kyerɛ what Israel amen. Ne kyerɛ ma adeɛ ketewa bi na no nso yɛ 3 steps: Israel, Moses, God. Israel, Moses, God. This is Israel for more than percent. Yansua ni nyame bakasa. Na se opia Moses abehye wo mumu. Awasa wrade ani ya de abai. Adbre. The person will be a TP. Amen. Afai mamin chichaso. God respect leadership. God himself respect what? Leaders. Into a branch here, respect your leader. So for beer, you didn't have to honor. On na hokeke. Jemesoka sa amen. Respect them. And you want to say, menene pe, menini chano. A basa, a radin you suda. Me pacha what the amateur say. And you want to say, so for myself, I keep to away. As I may menini chano, my bobra chano, dear no him. Amen. God respect a leadership. Amen. One million kwanim. Indeed, Radika said to Moses, the apostle catch the Israel biano, or catch them Moses.
na wama Moses nso akasa kyerɛ what ɔpɛɛ sɛ ɔma Israelfoɔ mmara no ɔfrɛ Moses alone nso na Aaron ɛkyɛ Moses pani na Caleb ɛkyɛ Moses pani. Amen. Monhyɛ no nso Aaron, Miriam na akasa tiatia Moses ma Awurade bufu ya wɔfrɛ wɔn na ɔka kyerɛ sɛ so odiifoɔ bi wɔ mo mu a anadwo ne mpa so na mekasa kyerɛ no da yɛso mu nyɛ sɛ makoa Mose tia no ɔno deɛ ano ne ano wogye me so a mepɛ amen mekasa makyɛ that time na Awurade akyɛngye afiri gyam na wabɛhyɛ mmurunkum mu. Amen. Shadow ɔhyɛ mmurunkum no mu na wɔne Israelfoɔ ɛde aba ɛkɔ nipa sɛ meka asɛm kyerɛ asekyerɛ ne sɛ na wɔtena nipa mu a ɛnyɛ ye ɛfiri sɛ wɔn nyinaa yɛ bɔnefoɔ nipa a Awurade ɛtena ne mu ɛnyɛ ye nipa a wɔyɛ dibɔnyɛni. God's spirit ɛntumi ntena dibɔnyɛni mu na mma ɔtena deɛ wagye Yesu Kristo ayɛ deɛ bɛyɛ ɛdeɛ. Wɔnhyɛ saa de no nso. Amen. Yɛyɛ pɛnso yɛka nsɛm bi ɛna Nyame wɔte akoma mu, Nyame wɔte akoma mu, Nyame wɔte akoma mu, Nyame wɔte akoma mu, Nyame som yɛmfa nkyekyere yɛn ho, Nyame te akoma mu. Obi a ɔbɛka saa biara no wɔyɛ kuraseni. Mesɛ ɔyɛ deɛ bɛyɛ wɔyɛ kuraseni paa. Yasɛm ni deɛ mepɛ sɛ wo a wote a wohunu ne sɛ Israelfoɔ na Awurade antumi antena wɔn mu na mmom na wɔdi wɔn anim. Gyeme so amen. Because na wɔtena wɔn mu anyɛ deɛ bɛyɛ kɔsii sɛ ɔma Moses de okuo ɛyɛ adaka na ɔmo bobɔ tent bi te sɛ deɛ yɛwɔ mu yi na ɔmo yɛ apam adaka ɛde kɔsii mu. Afei duru berɛ bi na Awurade pɛ sɛ ɔne Moses kasa ne Israelfoɔ kasa na ɔbɛsi adaka no so na wakasa kyerɛ wo. Amen. Meka sɛm ba wo saa adaka no enti yɛbɛnya nkyɛmu mmiɛnsa yɛbɛnya akɔnkɔnɔbea sɛdeɛ no ɔno ɔmo nam ne pɛpɛpɛpɛpɛ ɔne ɔmo nam no God yɛ holy, Moses ɛyɛ kronkron ɛna Israelfoɔ nso yɛ aduhɔfoɔ sɛm ɔmo dam saa nti yɛwɔ aduhɔ yɛwɔ kronkronbea ɛna yɛwɔ holies of what? Holies. Amen. Mekyerɛ mo adeɛ kakraa bi na saa na ntomadan no nso ɔbɛyɛ no kronkronbea ɛna aduhɔ. Wogye me so a mepɛ. Amen. Wosi aduhɔ a you can see God. Wosi kronkronbea you can see God. But when you would have konkono baabi a pamadaka ne si no ɛhɔ na Awurade yɛ deɛ bɛyɛ ɛhɔ nso na n'abɔfoɔ ɛbɛbɔ hɔ ban. Wogye me so a mepɛ. Amen. Mebakyɛ mo tie deɛ mekyerɛ no ase ɛhɔ. Amen.
Inti a whole under protection. So obi wa du ha de otwa mo hu no. Obi wa konkoro bia ne minimu tabonten wono nso hu no wo metwam. But obi wa konkoro bia obi enhu no no nso hu obi. Oje be so amepe amen. Me pese de Yesu yi obi a wa ha wote aso. Na mama nsa amra bachi. We come anim. David trust aka say no. Me te daya wadradra mu no asiesie mu no Nyankopɔn adaka de esi tent mensuo hwe. Ti sana ti ade a mesi dan mamagurate. Amen. Ne mayin ne konkono bia akọ. Awurade na modifo no se ka kira ne se onsa kamoja wasere mu ba na besi. Solomon ebesi dan ne manyame dan so che motre. Yebenya du ho. Yebenya konkono bia ene yebenya konkono mo dia ba. Konkono bia. Woje me so amepa amen. Na sa konkono bia ho. Aho. Ana Awurade honhom ejina. The shadow of God. Amen. Nanona Christ ayebo ni din na no. Otrasi din no so da bi. Sadano. Anya real building. Was me papa. Etnem. Na me papa ankasa sini dan. Otete form dot yet te said Solomon disi dan. Oje me so amepa amen. Eno disi dan no. Na enkofu bi a edan ne nyomo dia no aba occupy dan no say na tie dia wo se misa ne ba fom baji edan a ya me papa dia na me siesie dan no na me papa ni mo nyam ane ni tumi nya kwa ba dia ba aba tra ho ni ba cha wati asam na so amen. Ntino osi mebubu aso dan na me de nansa ya dan na me kasa ma chiro ampani ampa wo dwiri dan no sa de nansa build dan ni bio dan na ni papa si 4,000 years no o de da kon fa dwiri gu fam de me so amen. And was had 3 days at the builder down for food. A down and enemy. What you must say, Amen. If I tell what you say, a down and a down the other enemy. And the axe, I become be actually. Acts chapter I think it's 17 or so, 24 17:24. Yeah. Onyankopɔn a ɔyɛ wiase ne deɛ wɔ mu nyinaa. Obi atie deɛ asɛm aba no. Onyankopɔn ɔyɛ wiase. Wɔsi Onyankopɔn a ɔyɛ wiase ne deɛ wɔ mu nyinaa no. Ɔno ɔyɛ ɔsoro ne asase wura. Ɔno na ɔyɛ ɔsoro ne asase wura. Ɔnte asɔredan a wɔde nsa ayɛ. Wɔnte dan a nipa de yɛn nsa ayɛ de aba. Ayɛ. Ɔmpɛ. Na mmom. Nanso wɔmfa nipa nsa so nsum ne sɛdeɛ ehia ne biribi. Ehia ne biribi. Amen. Amen. 1 Corinthians 3:16. Enti munim sɛ muni padua no. Asɔredan. Ɛyɛ Onyankopɔn asɔredan. Enti Christ bow by the house of God. And obesiesie no. Obetu wana enyom ne si ya ne ya bia ba. What you say, amen.
Fine. According to Corinthians, 2 Corinthians chapter 6 verses 17 or baby. 2 Corinthians 6 Obi 6:17. Young kind free 16. Na baako ya bɛn no Nyankopɔn asɔre fie ne abosom wɔ. Na yɛ Nyankopɔn a ɔte ase na asɔre fie. Obi anti ahayo. Yɛ Nyankopɔn a ɔte ase na dia bai. Asɔre fie. Obi anka bi yɛ Nyankopɔn a ɔte ase na dia bai. Asɔre fie. Na asɔre fie. To aso kan. Sɛ Nyankopɔn aka sɛ mɛtena wɔ mu. Sɛ de Nyankopɔn na bia na no ka sɛ afaadia mi free mununkum mu na mafiri wogem na mafiri ntomadan mu na mafiri asɔredan mu jemeso kasa amen na fa mi ankasa mabetena nipa me de me nsa nyine no mu na mananse wo mu nye se obetena wo nkyɛn o obetena wo mu na onyame banante wo mu na mayo Nyankopɔn na obɛyɛ wo Nyankopɔn na wayɛ me na wo so ayɛ ne ma jemeso amen obi antie me sɔfo we abɛyɛ dan na Awurade Nyankopɔn timi abɛtena me mu ɛno na me de start ya na won so abɛyɛ dan na Onyankopɔn so atimi abɛtena nipam ɛbɛyɛ dan oje me so amepa amen fa sadia onam nasam so ebe wura Mary mu ogidie kwaso no sa na obiara opese Awurade Nyankopɔn honhom metra ne mu no awosa onam nasam so wogi nasam ya de aban edi wogidiam na onam nasam so aba betena mu no no anya Nyankofa no no de wa ye ba na nso de wa ye niwura ana wo kra de ai achekwa at times ya na ye pressure ye benya hon konkron mamen samra bio Awurade ne honhom no Awurade asem eye honhom fa ko Awurade honhom wɔ no ahofadie ne sɛ bɛyɛ suro bosom suro tumi bi antimi nkɔnka wogye me so a mepɛ amen asekyerɛ ne sɛ tumi bi nne soro ɛfam asase so a wɔne Honhom Kronkron ahoɔden yɛ pɛ Honhom Kronkron wɔyi ne tumi ketewa bi te sɛ nipa bɔwerɛ ɛna ɔde nwene abɔfo nti sɛ abɔfoɔ bi wɔ tumi bi a ɛyɛ God spirit ne maa ne ketewa bi kitikiti o enunu ntatea mpo nti abɔfoɔ a wɔsoro nyina ɛne fam deɛ aka wɔn nyina ahoɔden bɔ mu a enuru soro abɔfo enuru Honhom Kronkron bɔwerɛ wɔwɔ tumi sɛ wɔde ne nsa baako pɛ kyerɛ abɔfoɔ nyinaa posa wɔn ɛfiri sɛ Honhom Kronkron ɔno ne Nyankopɔn ahoɔden wogye me so a mepɛ amen Holy Spirit is the strength of God ebacha wate aseɛ deɛ menya me ban bibia ntimi nkɔnka no ɛyɛ the Spirit of God ebacha wate aseɛ fa nti sɛ Lucifer ejimi ne ho a tumi na Nyame de man ɛyɛ ketewa bi
So who baby a nkonkoro wa onfa. Se be yes o kura tumi bia wo yobofo eye ketwa bi. Ohunu baby a Nyankopon ho den wa onfa. Jemeso amen. Na yena Kristo ba ye no. O jemeso amen. Esanse oye Nyankopon asem na ono ne honhom ne nti se wo twam na se wo moni wo bi mu a eye bofo obi okura evil spirit bia no foreign angel na tinimu tomi akura no atwe ebi wa 3 miles away ebi a 1 mile away ho se honhom bi wo area ho tomi na Kristo kura no atwesa to me ni free what she Yesu na asise bom jemeso kasa amen na Yesu akatre ne se free ni muko osamatimi wura noko jemeso amen because ahodia odigina ho e was some of no ye ne ntam noko ono no nyonko bofo no obetimi ne nakon enye ho konkono me pa cha wate mase obi atie me pa fa o se o ja ho no ko nti sa o de si ase Yesu ba no otu ahohommone a hohommone bi antime mvancha Christ sa me ba so wa hwe anami betu. No. God the master of master. Jemeso kasa amen. And the Bible. Now all the kono. When I did not some D no. You know I catch him say no. Min yamu nyanka. Na yama mo sameko. Samankwa ochinjina fo a wone honkonkron no wanya de ba. What is it? Indeed, Jesus was on na Eden. Some concron Baba Peter so. Eden some concron Baba James so. Amen. The person can some to them Trinity. Abusia, the entire war. I want to win your concron say ya no kura so obi a wo ha waji Yesu Kristo asem na di ampa I was so ye nipa God spirit here dia bai atiu waji di ampa anadi anya Gabriel ana di nyame asem obrel na mo migina wo se Nyankopon bofo nsi anamu me son kransem wi ase kura no sasem sifia yetu bofo ne de asaba ya de abai me ba chawa ti ase omo gwa mane omo so omo tu bofo ba enso no ye nipa sa na urade aye ya asomafo yi odi aye abofo amam jemeso ama sayem fa Yesu Kristo asam betimi amakwa ma urade honhom abatena munya de abai na se woji asam ni dia urade agina na asam so de ne honhom abai de ai abura enti obiara mama nka sam tira obaba batena asem ya de Nyankopon asam ama wo hunu de di kan wo so hunu ne se wan kasa no wanya Nyankopon anim de ai wan kasa no wanya Nyankopon anim de ai adom. Number 2, awurade asam timi pregnant wo da this why you nipa wo ya virgin you can't pregnant the word of God until say we are what virgin
so for now me a virgin say. Amen. It is true. Obi a Nyankopon awo no, you are a virgin. Obi a Nyankopon awo bia, you are what? A virgin. So nyame wo na akoye bone a, you are not a virgin. But so urade wo na utraso trene mu a, you become what? Virgin, because when you are from only virgin alone the bit me are pregnant in the word of God. Only virgin alone the bit me are grab God's spirit. Amen. Now, why are you virgin? Oh, program yes. Now who concern mess? Why are you virgin? Oh, program you move. Now who concern my bonus? You need to receive the word from the angel's word mouth. Obusiafo, me mpesa program ya wabe obe konsapan. Ebacha wati ase. Awose upie pe obi ahu se waye nhira. Emra marry ani bofo ne kasa wie ya wo pie ye no. Oko ne cousin fie. Ne cousin ni hu no a do ohye ne funu sori gina. Na ne cousin ne kasa se wo hira wo mam. Ento opo obi a waye nhira pa. Eye nipa Nyankopon asam ya de abai. When you sign the word of God, that person may bless. Are you a virgin? Hello? Are you a virgin? When you say to be Kasatrawa, Kasa no hunu se ena dawe. Be Kasa na ba ne ye emfanama. Anamaba. But what the voice was so. Kasa na nkasa uso ma anya de ebe. Ntini ye so words are spirit. Nti eba won chan na wogia na bewura. Mafutu samene sa. Erade ma wonya nanimu atom na. Ewo Yesu Kristo dim o ma wonya nanimu atom na. Abusia man na wo. Oje me so amepa amen. Afai tie me. Yesra wo Mary. Marriage na wato aye adwum sa mekra kamfo awurade na magye nkwanya nkopon ho ana me honhom ayade sana oje me so amepa amen. Why somebody to sign because of the pregnancy, because of the spirit of God. Oje me so amepa amen. Mary sing a song. Abusiafo me kasatra wa wote ha oje me so amepe amen. Na onyankopon honhom Jesus na kan yo o se mon church won se woni de ma hye ni nyina so na menem wo ho na ni nyina kosi wiase de awie amen. Okay, nka John so o se dia odom ne maja bedono na men so madono ne abayi atenabere wonimu ne abeba besla oje meso amepe amen. Ha me kan kura chiro Kristo soma de papa amen. Me pesa me busa wa ha anopai anadwi se wo
wohwɛ mu a ana so wohuru Christ. Sɛ wohwɛ mu a wohuru Christ. Na Christ nso ehu. Nti na ɔse sɛ motena me mu na masam ɛtena wo mu a hallelujah. Wobɛwu na ade a yɛfrɛ no nokora no na nokora no nso bɛmu ayɛ de abae ɛda ne nokora. John 14:15 ɔsɛ nokora honhom awiase ntimi nyɛ ɛda no nokora. That is the Spirit of God. Jemeso amen. Nti obia ɔtena Awurade asɛm mu na Awurade asɛm so tena ne mu no Honhom Kronkron ba ha de abae. Onsambo yi wɔ fam o. John 16:17 down to 15. John 16:17. 7 to 15. 7 to 15. Kronkron ba. Na meka no kure na yema musem kro. Na se mankwa wo chigyina fole ma mo nkyɛn. Na se mekɔ a mesoma na ba mo nkyɛn. Na ɔno de se oba obeyi wiase atɛnbɔne ne trene ne atemu. Me da se me pɛso ɔsa ba wɔkyi. Na ɔno de oba wɔse Honhom Kronkron a mesoma no ma na ba no. Wonse ba bi wɔse mebusi agena ma no amamo chigyina foforo. Jesus ɔkasa no yesu afọ na dwere finichi so wono ni nya maybe say gana mam no am wo chigina afọ fofo no kura wo ma wiase ntimi nya de ba wo ba kan ha o kan say 7 no osina na me kama no kure na yema museme kro na se ma nkwa wo chigina afọ le ma mo nkyɛn na se me kwa mesoma no aba mo nkyɛn mo je do tikan se me kwa mesoma no aba mo nkyɛn na ɔno deɛ sɛ ɔba a ɔbɛyi wiase atɛn. Nti obia God Spirit ati ne mu no wɔyi wiase de aban atɛn. So ɔbɛwu ne sɛ sɔfo wei nyɛ papa tie ne preaching. A minister of God a ɔbɛka nyame asɛm wɔ diary book atɛn yɛ no honhom ati ne mu nya Awurade dea. Asetra ne sɛ Honhom Kronkron a wɔyɛ okyegyinafo a yɛsoma na ba no onye bedura na dwuma obedi kan ya ne sɛ obeyi wiase de aban atɛn na yɛda na sɔfo aba ɛhyɛ nipa nsa de ne wɔ bɔne mu. Honhom na wɔde yɛ adwuma no afiri fa hɛn Osi obeyi wiase de aban atɛn bɔne mu ne tenene na wayi tara na nso adi ne atemu na de obewura ne mu bia so amana kanyankopɔ atemu ne na bufuhyia hɔ de aban asɛm. Bepata wate masɛm na se Honhom Kronkron a Jesus se ɔbɛsoma no no ɔba a ɔbɛyi wiase de aban montie ne ye na nsɛm na Pastor Chris ne Matthew Osumuli mu kan ɛyɛ atɛn ye nsɛm na ɔtaba mo kan yɛkyerɛkyerɛ business ɛyɛ atɛn ye nipa ne tie adwama moma bɛtena sɔ dɛm wɔntumi anka ne bɔne amfa Awurade asɛm a yɛsuro ne atamuo ankyerɛ no. Jemeso amen. You're teaching about the prosperity. Honhom bay ana wode yɛ adwuma no. Is it the Spirit of God or Mormon spirit? Jemeso amen.
ɔse ɔbɛyi wiase atɛn na owie a wɔyi tene nanso wakyerɛ wo ama wahunu sɛdeɛ tene ne nsi yɛ adeɛ bɛyɛ. Holiness, sanctification, and what? Righteousness. And yet then na churches akan ano towards hadi. So no cross awurade yesu honhom na wɔsoma ano bae no ano na tete ana sɔfo ni adifo yi mu a ko be gye radio so sɛ awurade si kotwa loto. Mama mo ani na hɔ. Amen. Jeme so amen. Amen. There were so many tests. I had the test one who said when you fake. Me I don't care. Position on one neck. Me nkwa me because here we are don't come. Me nyini. Masa kan wa ha. Me nyi don't come ni. Amen. Minyin is was sakra. Yes. Minyin pum. Obaka se wa tete asofo, wa sofo na dum hwan, ana anu asem ka. Adwen sakra. Pasakres, oba preach mensu abom kura me mintie. Me do me TV ne me na me toy. Jeme so amen. Osana someone sakra obia. Performing wonders, signs and wonders improve the power of God. Performing signs and wonders. Matthew chapter 7:21. Already do this song come do this san yan sanchirana. Awurade baka cho se firi me so mu a mo anya de ha bia bai yes honhom ni yitini ni adi jeme so kasa amen ndeme sraza yo asofo amo ha misra mo nyina momma mo ano enkokwa atemu asanka so momma mo takrama nkokwa tanane asanka Mama wanu nkokwa ataye ho jeme so amen onyama gense ya sawandana mama ne mamutirim na waka boni ami na waka rabia pedo se de ni husi onyama so amen is all to tell her waka comes Mas we lipa, o chefe boye ni sabe, enfim tu. Bem, e cada me dá o bom jogo. O meu bravo tempo. A fonte ele viu. Não, o lipa lá. Hoje nós vamos para a ele já nos chamou a uma. Makuwa tiju oba makuwa wesu wala ho wa je ko sa fo so mo wa yo se no oba no ti ya se mi hu so oba no fa no fo no na ko ti na ko afo ye se wa ho me na fo ro ba be abo ba ti ya de ma se wa kuwa no amen. Won't drink one. What's not a money? Or the other boss first, no, we didn't know about Bible says when you go when you're on it, you said, "My body, my people, your body,
mo sa free mantisina aba this is only a year because when you want to be free what do you mean for you what you so amen someone like us all so when you now what you are saying on there a seven test now on the because there be a someone I want to know who you are so now go for Ghana president and was for big machine he or by no program control will be there a good room. That time Babu Village or one of Abuja and one Rufio. The name is for Rufio. Woman wish us like in the security for the woman. If you want idea, I want that for you. And she says, the name is for when you're in I want to do that and say, amen. And pray for me and to get the protection of God. One person can come. What's a girl like you and the boy? But I want to say, and pray for me and to say, I don't know who will protect you. We are God is love. Yes, God is love. But the usual say God is justice. God is one. What you saw the pen, amen. Hey, what you want in? I don't go about my watch. I don't know now. I don't know what you're what you saw the pen, amen. But the other level one of the script is in Son of a real blessing. I want to go outside and hear there was a amen. Now the first body, everybody who jumped around my own home, we will stop. And what yes, I'm saying the word of God first, and some of God's spirit second. And tell you, anybody who should say, everybody should know what's up. What you say, amen. The Wakawati said, when he said, any money came to us as some more, a commander can be a big woman. Who said, there is a commander can appoint Yamiku. In the gospel of us, we need for what you say, amen. One day I want to say, Master of Jesus. I already the two will be a German woman. No, I went to have one general. No. On only one German, one man. What you say, amen. Be a near friend. So I was on the God's word to young kind. We didn't part of the men and go past our life. I'm telling you. So I'm somewhere. And I know you're sorry now, someone here. And not the home ever. What you say, amen. The Lord one is here. The person who you would tell. The person, your master, the unity. What is that? Say, mantis is your good one. And that is your good one. There's one you share one. And so on. There's one you snap. Now you find you. Now who is the same generation will do this? There is no amen. Until that, all the permanent. I'm going to jail. Yamiasa, I am one. Yamiasa, a you will tell. Yamiasa, a you will young.
nyame asɛm ɛno ne yɛ wɔda gyeme so kasa amen ne nka nkɔ ɔmo topic no mepɛ sɛ ɔmo abɛtwiti saa topic gyeme so amen wɔn wɔ pɛ sɛ ɔyɛ wɔnkɔkuru bɔmpole ɛne ɛdeɛ mɛka kyerɛ no sɛ wɔde asɛm abɛ gyeme so amen ne bibia sɛ Jesus Christ ɔno ne agyenkwa ɔno na owi na ɔsɔre ɔno na wiase nyinaa ɛnkwa ɛwɔ ne sɛ wogye bibi a ɔbɛba bɛkyerɛ wo mu without Jesus there is no spirit of God tie nie wogye Mohammed bia wɔnkɔnkɔ ntina mu da nti ka mo ni yiri hɔ a wɔnkɔnkɔ ntina mu amara bɛnta wɔn akasa wɔn nyina no da wɔn nso na ayɛ kora ayɛ deɛ bɛyɛ gɛtɛ a wokɔ Buddhist wɔnkɔnkɔ ntina mu wɔn bɔne na bɛtena mu wokɔ ne dada ese wɔnkɔnkɔ ntina mu da the whole is over jam kai wɔnkɔnkɔ wɔn bɛɛ wɔ bɔbɔ wɔyɛ bɛ so ɔbɛ bɛ amen wɔyɛ only Christ alone if you believe in him sɛ wɔyɛ Yesu Kristo bia wɔyɛ bɛ so ɔbɛ bɛ amen wɔyɛ bɛ so ɔbɛ wɔyɛ Yesu di first wɔyɛ ɛkɔmɛ second third wɔyɛ Yesu di yɛ wɔ sɛ Jesus di mu gyaa no wɔyɛ bɛ so ɔbɛ bɛ amen ɛwɔ yɛ ne yɛ so pɛ na wɔhyɛ na wɔsɛ ebi kɔ nsuo kɔ bɔ wɔsi that is fourth sɛ bɔ wɔsi wie pɛ na wɔba ɛwɔ sɛ God spirit no welcome because of the blood of Christ because wɔn sɛ ɛwɔ yɛ ɔka adi nti wɔn yɛ ne yɛ so pɛ na kyɛ sɛ Christ na mu adi kaa yɛ yɛ ba yi. Wɔsɛ God spirit ayɛ fast ɛbɛ protect you wɔn ɛdi o ɛsɛ God spirit yɛ bɛ fi owu bi sɛdeɛ afa owu adi baabi a wɔda ɛyɛ 1 mile square as 1,000 square wɔyɛ 1 mile 1 mile there is no evil yɛ ɔbɛbɛ wɔyɛ bɛ sɛ ɔbɛbɛ amen ne bi gyina wɔ ebi wɔn a wɔn bɛ mu o edidi abɔsoma dɛm na fa ne ho adi yɛ bɛ sɛ amen because wɔn ti ne nyɛ ne ntoma dan saa na obi a ahonkɔnkuru ti ne mu ne yɛ ɛyɛ wɔyɛ bɛ sɛ ɔbɛbɛ amen wɔn bɛ yɛ ne yɛ kura kyerɛ ano yɛ wɔ fɔ kura ɔsɔ nkɔnkuru wɔ wɔn ani ɛdi wɔn nya no ne wɔn nya ni aka wɔn yɛ ìpàdé wọ́n yà sẹ́ ọ̀kasá amen tẹ̀lé èdè náà yìí yẹ lè ní abẹ́rẹ́ o òbí kó sẹ̀sẹ̀ nìyà mẹsì yẹ lè ní abẹ́rẹ́ o òbí kó sẹ̀sẹ̀ nìyà sẹ́yìn kó sẹ̀sẹ̀ nìyà kó sẹ̀sẹ̀ the spirit of God it is good so you know much. I'm not the bar, so better. From that, woman like that woman who believe in by only about by you. The car said the area. What you was wrong, amen. And why am I ever want you? The person, without you as a member, are you a virgin? As a man. And now I want to carry you. I want to see you. When you was wrong, amen. You're not sure you as a said. When you are one eye, until I say, well, since you will who be. No, some person said, everyone in the Uncle for the Mako. Who
Ubenyense. Hallelujah. Ubenyense. Now, Master, kill us one way now. What's it for? I can't fit up a woman of God. What's it for? God, and I go. I never found it. Say, the meaning of there's something in it. There's something. That's what Jesus Christ. Jesus Christ. Moses and Noah is in the man. Michelle Noah is in the man. Well, we are. The very one you will be able to decide on some barrels when you are opening here. The marriage reality is different. It's our sound. If I'm more on fire, catching them, it's a rattle. I mean, no one want to be. Mammy, no one would be about it. Say a married man. Mammy should never. Amen. It's our son. That's a Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Mamina when you are done. Mamina when you are done. Oh, God will send a person that is about it. But we know when you want to. Yes. Send a man and Kenyan when you want to. Now there was 7 years ago. And now, Mamma, when you want to. And then Mamma, when you want
By one,
papa. Now don't go near more. And Father, teach us how to pray. And see now, prayer area personal. Jeremiah blame obeying every move. And it's a one wine out here. Need a million. Yes. Or pray and answer on the one of yes, what I don't want. As some of our told for that of found and me as I come on the coin. It's a personal. You, you will be any people. We are in that, we are simple, but silly. But what's a bit as now come from why you to the trophy because the sea is a lot of sisters here. If I yourself surprises with me, and by yourself, only those who are filled with the Spirit of God will be granted. Yes, and you can program when you is true. And you never began to answer about the ground. So I don't know about first and through you. Second, you feel like dying. What's the point of the person in 200 on the country? Said, no, papa. More better, who's wrong? But I was not surviving. What's in the area? But I was not surviving. I
Jesus.
Look at yourself. Again, the soul. Pay yourself. Catch him on the same way. Send him in the we deserve so one in 10. We deserve so one in 10. 18 day. What's something? We will tell us. We will tell us. We will tell us. We will tell us. We are one home. We are one home. We are one home. We are one home. I won't pay. I won't
Spirit of God, possess us. Spirit of God,
Lord. Thank you, Father. Thank you for your presence. Yes, Lord. Thank you, Holy Spirit. The strength of God is here. The glory of God is here. The Spirit of God is here. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your presence. Thank you for your presence. Thank you. Let's not wake us. We're trusting in all the accident. None of the deep to me now. Near my business, in the Petrian. Near my beach, and you in the Petrian. Near my business, in the Petrian. Thank you, Holy Spirit. Thank you for your baptism. Thank you for the Spirit of God. Thank you, Jesus Christ. Vamos a tu acoso. Não é um concurso. Vamos a calma. Vamos a calma. Impala. Vamos não mostrar. Ele é de mau programa. Amen. Homem como ele. Homem como ele. Amen. Homem como ele. Amen. Homem como ele. You are the Lord. You are the Lord. You sent your word and you my need. You are the Lord. You sent your word and you my need. You are the Lord. You are the Lord. You are the Lord. I bless you. You are the Lord. You sent your word and you my need. You are the Lord. The Son of God is a member of soul. The religion that we show, always show. Always show.
sir. And no program, and no program. What is already announcing? Already announcing, yes. And no program. Amen. If you are now in the area, what's your topic now? So for the Bible, the breathing of God. There was the breathing of God and the breathing of Christ. The breathing of God, I'm not your characters. But the breathing of Christ, I'm not the Spirit of God. Amen. The church will make us suffer. The church will have power. So we are daily and now we are 60 something. If we are not Daniel, the change will be new. That's what we are saying. Show me ye. Now we are dead food. You say amen. Amen. That's what I say. So by food to us, I was a Christian who took time. A new Christian here won't give you. Or some Christian here would dare no. Because when you dare to more, keep you see that you may. Amen. Keep you see that you more food. Na bɔfo no de akɔtena bɔfo bɔne no de akɔtena obi mu na ayɛ bɛyifoɔ wodi agyae na ɔbɔsue de ayɛ kase wo yɛsɛ wɔ mehyɛ wo nkɔm sɛ ɛfiri na de kɔ wobɛdɛn sɛ wo gya so ne wɔbɛka kyerɛ sɛ wowa sɛm na mɛka kyerɛ wo mehyɛ wo nkɔm sɛ ɛfiri na de kɔ ɛwɔ Yesu Kristo bi wobɛdɛn sɛ wo gya